na ebehi de hye enne Nyankopon da woroma ono nso so ya pagya no se obetena na benwa so abenwa na ye de abenwa eye nana adum kontihene samley obo na chiame hene akonwa edi amano e wo boa ya ase anuti samley nana Kwame Asuo a dodo na afra no Kwame Asuo ene Kwame Asuo ne ye be ye firi ho na ansa ne ye be ye firi ho na betimi abodi ne dia nana no mu betu dwa ye de tudwa wi a ode hye ba agona enne nyansampo dwumadie so ye ba befa ne de aba e wa amamle ne amane ye samre abusua na samre ya to santana samre ye ba bechia no eye atoma na ebehi abusua na samre yi ye kwakwati asanse ebra ye wura ohunu nana Kwame Asuo e wa amamle dwumadie so na wo frɛ no se opese obedi ne chiame ma no no na wo fa ne se na chiame hene no wode nsa ene na busua panyi ekọ atwoma na ebehi ekọ hu abusua ekọ sira abusua ebo amamle ne amane yakwan so enne na bere dura samre abusua amakwan na nana Kwame Asuo amamle fie culture center ono asoso ena amamre dwumadie odin wo Royal TV enne ni nsoyemu ena samre yewo no ni nsoyemu ena samre yewo enu nti se wo sha abusua to aso enyina eye atwoma na ebehi adehye abusua ena samre ya to santana ya duru ha ye kwani akwachia eye nana adum kontihene enu nti enyiwa fidi emfiri ha tanase na tweme emdu wura fie ho na wo behu amamre en amane ye nananom ye ntonchene ye da so kutem se etwe samre ya baba bedu nana apia kubi a otoso mienu edum kontihene na busua fiem na samre ya baba bedu samre aha na nana atena se a nana ebeji ne nsuaye ye bone ti awar se America kire twamu yo nurebe ni honu ye na no bae na se omu bebe bia opese o ban ware no yo de ba nche o ye ni die ni ahun brase sere obusua se busua be manu a odawo ma so apreso so ya yinjum ya jitumu ngan se nana ye ni ano yo be se be manu ba be manu ni bisa no se se no so be ba mi am so se no ba no ti fi bia ni echi ti ba ya America ye mere bi se na bia yi na ba so ma yin de o se abasi o yo ya ba se nana na oba na na bre no ma ni na ma mere kwa so ti mu ha no pa ya boni bia ni ye maybe a chemo ba so ni echi akre ba ya she na no tu ya na mo ba na so na e ja no ene busua e ba na ba na ti ya dawo ya oja kemura se ya ma mere kwa si ti e so won so nya ne so ene ye woni tu na mo okay tu na mo ba ho be sere busua so opportunity na le breso se busua de de ni be chira na se ni bre no ti se mo ba ya society na ni mo ja ni dara ya bisa prese po dara se de busua se no no se de isi lo ko ni be ni ko pe o kan ni o ba bu o ba ga bu ko tu busua ko ya musuri ya busua be ya ya kutomba ya no nti o ba ya ne krakra yo ashafo samre se wohunu amamre ne amane ya ahodo a akoso ewa abusua fiem se yakase ye wura nana adum kontihene nana apia kubi se yakase okoware a enye oba no okowale no o wale ne chiame ye ka chiame a chiame ye wo hene yele enu nti na ebra nananom edi amane ne ye se ne yele nyina ne chiame ne yure no o hene o wale ne chiame o wale na busuam ofila bontene na ko wale obi di hye
de naba ewa amamre ene amane kwan so nti tia me we nyina be nwu se ampa tia me ne dwumadi odi na hemfie nyina se oye wo hene eyele enyu afidi mfiri ha tena ho enda amamle ne amane se de se efate biala nyansampo dwumadi so ye de bebro ye ka ohene eyele ohene ko wale ye ko fana be nyina no enyu obi bia se amamle fie cultural center kwame asuo ena samri nana apia kubi edum kontihene oba be ware no na wo hye se yesi ba be ma beba be wale wa ne firi usubampa kwame asuo na ho blasie ne subampa enti ena samri nana no mahemafo nyina te ya samri ye ta na chi se ye de no ebre yewura nana apia kubi edum kontihene e wa mamle ne amane e kwanso ti nana no na edum kontihene te se be musumeni ena nana kontri ko sai train wura ko sai train wura no leche se oye edum kontihene di tumi ne ma no e wo so fe opia o kasa na no eye na yire ayi ya da roma ya bubo mo a ene ko hu abranche enti ye ko ne fie ko sre se kwa won ho a papa ye ko ye abusu penyu o maye hu se akwa won ho do de ne mai o shira so kose de mai na wo se o ba be si bibi shire ni wura ti e shada to so na edane eye ne afi na aso amane akwa so wo so be si bibi shire ni wura na wa ne cha me prekope ene cha me na uruma na nanim ni ma transia ye be sre na da uruma o ma kwan a betunya si bibi a kire ya branti wa ya ogina hoyi ne na omo abusuafo so e ko hwe mo no kwa so ni pa de hunu so oyi na betumi ade ne na nante ya no so ye de hutwa na de so kama busuan so amfa anye de amfa mpunti na ya fa kame ho omo gi no age o stress so sampa ese ade ne ma oni bobo eni be kire na se bi eguru o se bi de de kire wo na busuan ba ya de omo sie no ada ma de busuan ese sanano yeah na kaka ameka chame de masim titia so de se woni mama mre ndada se de se we ma o radio so ni tv so minye de se bia ma na wa ma fan wasi bi dia chere wo ba no ye boko eni die ebuo bia wo so de ma de bia fama no ofra wo se chia me ha e mata amne mpa ho shira wada wo ma na obre enye makama so be yere yere woni ne benanti ya breakia na nasi shia me ha na wo no abetrasi ho twe na wo mai ende e mabisi ni ora wo ma se abranti yi bakwa bushio makosre no mu di na ma wo se fa no na wanya oyira bisira wada wo ma mapan no fi binjo abushio panyi ni nkofo nyina di na chidia na che se obema no o suban papa bi e wo ni ana yewura nso oto ne boase yemia oto ne boase ana hwehwe mu ana wakoyi ya chese ya hwe domo a edi yewura mo kani opese oyema no mu a chese ehu mi se no mu do ankasa eti de mekani se afutu kakra me de be ma no ni se ena dai ne ya hu oyimpon okromu di wachi abusu apanyi ni mampanyi fo wo fi nyina di wachi dia na chese wada su bampa bia di wo fi ansana ti dia meka chese de ye hu ni nei oba bi wo na unya nkoye no ho ade a odi da fo nkoye no ho ade ewie pe no asori e jina wo konso ti dia mese owura ya wo be sa subanya yemia hu no kontre ehu no ho a obe se odi no be ye no ho kani ani dia busuafo nyina di na chi adi na bai mesense subanya abusuafo hu no ho ani dia kontre so hu no ho no omani nyina ho sa na mom kura omani tra so atina afutuo kakra mere be ma ho se wura seda
na wada ɔse sɔre na wasɔre na nanom yɛmɛdwuma kakra bɛnkum hene ɛka kyerɛ abante a wɔba no saa pɛpɛɛpɛ abante wonim dwumadi a wobɛdie adeɛ paa wobɛyɛ no wote aseɛ wonim soso mpatwɔ nyɛ ne nyinaa meda ase ɔyɛ ano yi dwumadi a wobɛdie paa yɛ adum konti hene sɛ ɔbɛhwe ase sɛ ɔbɛpagya ɛyɛ wo me nua bi kan sɛ ne dwumadie bi a wobɛdie biaa ɛgyina wo so me nua baako so kan ɔma ɔmmerɛ sɛ nana se hyia me ha a ɔbɛkɔ akɔtena ase afɛn asa na woba ɛnyɛ wo dwumadie no baabi a wobɛkɔ akɔgyina wɔdwuma nkwa na woyɛ adwuma mu na wokɔyɛ wobɛyɛ ne kasamafoɔ no adwuma hɔ na wɔ no konti hene wɔ hɔ tinam bisa sɛ adwuma na wobɛyɛ wote aseɛ baabi a wobɛgyina akasa konti hene wɔ hɔ baabi a wobɛgyina didie konti hene wɔ hɔ asɛm bi a bɛkɔ akɔka biaa sɛ anka yi a konti hene anka ne yi tinam bisa sɛ wonim dwumadie na wobɛdie no ase ti hu sɛ me nua no fa a wɔbɛfa sɛ bɛka no ho ni ɛyɛ asodie ɛna ɔde ama wɔ na asodie na ɔde ama wɔ soso ɛwɔ sɛ soso yi asodie no soso de ma no na woma no yɛ dɛn ɛma ne ho soso tɔ no a yɛka asɛm koraa na konti hene ɛgyina hɔ bi na konti hene kyea me wɔ hɔ bi ɛdi konti hene ɛwɔ hɔ bi yɛdidie koraa no na konti hene kyea me wɔ hɔ bi konti hene gyina hɔ bi nti na wɔhwehwɛ mu ɛsesa mu hu sɛ sɛ wo ɔno ɔbɔ brɛ a anaa ɔno nante a wonyi no ma kakra bi na meka sɛ wonnim a woba yɛbɛkyerɛ wo nyɛ da kopɛ ne yɛde kɔ sukuu ne da kopɛ ɛne yɛde bɔ mpa yɛ wie nka wanka nkyerɛ sɛ da biaa yɛmmɔ mpa yɛ da biaa yɛbɛtu fo timi deɛ woba no brɛ ho ase wobɛto abusua panyini wobɛto abusua wobɛto nananom sɛdeɛ nana bi kaeɛ no wabɛwura adum abusua no ti bi hu sɛ baabi a nana ɛkɔ biaa woka ho bi bia wobɛdura dum kura na nana adum hene kyea me wɔ hɔ a wokɔtena hɔ bi ɛdi dɛ once a wokɔtena hɔ bie no woka asɛm a adum hene asɛm na waka sɛ adum hene kyea me na ɛwɔ ha no baafoɔ ne ha nso so ne kyea me wɔ ha no deɛ baafoɔ wɔ ha ɛdi na yɛ nyinaa yɛasɔreɛ no ɔno yɛ konti hene yɛ nifa hene wei but adum hene kyea me wɔ ha no nti baafoɔ wɔ ha bi tinam di kakra baabi a wobɛkɔ akɔgyina kasa biara no konti hene wɔ hɔ nti hwɛ ne yie Lura, wada na mema Lura so te ɛyɛ adum hene sɛ deɛ aduro deɛ ɛbɛhia nkasamafo na me Lura so bisa sɛ na wanya bi na mema na so te sɛ no korɛ manya bi sɛ sɛ mema nuanom so ayɛfo agya yɛwɔ adum ya so te sɛ manya abantie bi a pɛ sɛ wɔyɛ yire no nkasamafo nti yɛkɔsrɛ n'abusua ɔgye me fɛ so papapapapa tina ka me yama n'abusua panyanya amane ɔgye me fɛ so yie ɛde ne de hyia no so maa me nti ɔmo hyɛ berɛ sɛ ya kwan no ɛtene a ɔmo bɛba abɛsi biribi akyerɛ me nti me so me de amane nyinaa bɔ me wura adum hene ɛne sɛ Nyankopɔn adaworo ma wama da na to yɛ Nti omu baya krakye no bi opese wo se kyerɛ me no ɛkwan da wo betimi ase bibi ɛde akyerɛ me ne nana no na asmo nana apia kubi adum konti hene samle omakwan sɛ bɛma kwa me asu a wo ba bɛyɛ ne kyame anasa ne yele onsi bibi emfa nkyerɛ no na wa amamle mu no sɛ ogi tomu na obetimi ase bibi a kyerɛ no a na ɛwɔ sɛ eboni shiri sami yaboni shiri ai dikan
yaboni shire dikan na shire dikan no eno kire se anigye aba atwoma na ebehi abusua fiem a wo firim anigye kese na aba abusua ni mu no eno ne pada edikan a yede aboni shiri ai kire se anigye aba abusua nti abusua na dikan abono na anigye so eno wode ekwa akosi bibi edi a kire ni wura Abra. Ya on sava sur ya ma. Ani buda. Oh, c'est déjà quoi. Mesra. Dona paja. Adumba for the fiada kan fiada. Say na me asuo mankran kasatina dikai. Eya adumba for the continue and munyama o de shemide. We were offer me anopa. Offer me awia. Offer me enumere. Empo anadi de sumu a beba. Iso mi yade. Anapi akubi. Otoso mi. Me fa nsuo nyina manu mu kasa nkyere ho. Inna meti konso ba biwa. Ehunu fufu a meka se fufu. Ehunu tuntum a meka. Se me hunu kokko na se manka. Eto ba afo de fiaba. Samri Bema Kwame Asuo ene Kwame Asuo ni hobio Samle eye Kwame Asuo edin a wode aba ni nso ya asanteman nyina de befle no eye Nana Asuo mankran kasatene a odi kan aha mia bi wura wode sia ba agona Kwame Asuo ene wone Kwame Asuo biem Samle yi wakwakoye Edumu yine nana eye baafo agei Nana Asuo mankran Nana Asuo mankran kasatene a wodi kan ena Samle ya so no Edum konti hene Nana apia kubi Samle na tia me hene ena Samle ne yire ni mpompa ne yire odi kan atia me hene ena Samle yi ya so no na ni nso ye din a wode ekoye eni ni nkonya din na tia me din ena Samle adofo nyina santeman nyina mede to mani mo no Nana Asuo mankran kasatene a odi kan ena Samle ya so no we nyina ya asante amamre Samle ya wo Kenya se Buaya se aha Buaya se Nana apia kubi Edum kontinyene Samle ni fitiam ena Samle yawo no Samle wo hye o ma maba gina dwoma esaya wo munyama ba bia se aya Nana Kwame Asuo na wo kwota center a Samle Nana Kwame Asuo de yefri ne so ena wone Kwame Asuo biem ena yefre no Nana Asuo mankran kasatenia odi kan Samle ne kwota center fo ma wo kire wo magulo asa Samle mu na dia sa asijoma aha ye dia sasa no na busua nso ka ho Samle ye ni age yate dene ene yate dene atadwe ene yate de pa na me kasa odisia ba agona Samle dwumadie mi di ho tia mi nyina ai eye Kwame Asuo a Samle baba beye Nana apia kubi edum kontine na tia me hene Nana Asuo mankran Samle na bofra ni mpopa ne me ai mene no etena so odisia ba agona e Royal TV ono aso na amamle dwumadie ode me nam musa de safata Samle na mofra wa kire wo masa ba ko ena Samle wodi agura sa no aha we tesa mpa Nana apia kubi Samle wanya yire pa aha amamle mu na busua so de asa eda Nana se sa we nyina ya Nana Asuo mankran awoye edumu yine kontine bafo chei Samle bafo chei ni kontine Nana apia kubi na tia me ahene Nana Asuo mankran kasatene a wodi kan
Samle nkola na edi asa no na agro so a wode wo quarter center ena Samle edi agro no nikete sa eye nana Asuo man crying kasatene a wodi kan edum konti hene nana apia kubi na tia me hene Samle ne yile na ajeman edi asa nyina eye nana edum konti hene nana apia kubi a wotoso mienu na tia me hina ene wawale no aha nana Asuo man crying kasatene a wodi kan na gofo ma na edi agro saa no e mafra we nyina ye Kwame Asuo ena kire wo mu na wo kan te sade akura na afa na nana wafafa na konwa dudu na beguru se ye nana Kwame Asuo aha quarter center ne nkola na edi asasa no na gofo ma na Samle edi agro saa no aha na gofo ma ena edi agro saa no saa aha amamna ni amane de Samle dia meka nyina ne sana na apia kubi nana edum konti ne wanya wale pa amamla ni amane de nyame otwadi ampo Kwame basa yi adom a asase wono Samle odi amamle etia no ya funum ansan wo ba asase so enu nti amamle de wunti fansa na Kwame Asuo ho etu cha ekwan ya ne mofra esa we nyina tira amamla eye nana Asuo man crying kasatene the first anasa kasatene a wodi kan wo mo ne mofra sa na we nyina tira sampa amamla wo quarter center na ye ka amamla so a eno ane na atia me hene sa wodi esa asa ekoso nyina asa we nyina eye nana Samle wakofa na tia me na konwa aha ne mofra na Samle edi agro no Samle se me ka kirao se abusuan kwasesa ne ho ade na ba enu nti abusuan kwasesa ena nana apia kubi a wotoso mienu edum hene baafo agei ne konti hene Samle afei ena wanya ne yere ne kasa mafo a wodi kan eye atia me hene afei ena ebusuan ase kire se wase bibi de akire ni wula enu nti nana Asuo man crying kasatene the first Samle na sedade ena odeba na ode abeda ni wura ase enu nti ebusuan kuta yensem snap pentu baako esan ekuta yen doko create baako ebusuan san kuta womonsem bia create baako na afi na bebo sum kashiri enso so ede amano na nana ebebo kashiri di amane sum kashiri di amane na okula ne dwampa otuadua baako na asidani mono dwumedi ekoso nyina baafo agi na edum hene tuni chiame ma obai enenti ono nsoso yede na sedade ede amano na nananom jasefo nsoso ede jase ensoso ede jase nom eye edum jase fukuyo ni nyina omu nsoso asedabe wom bonkum jase fukuyo asedabe wom nifa jase fukuyo asedabe wom ankobia nyina ebe wom
buomode nyina ye asedade a omode ba na nananom atran konwa a ebeta akire benefo se ye mfa bedwafo enye nkoa eno nti abedwafo nyina omode sansusu ena nananom ahemafo nso ebeta akire nyina nsusu buomade nsusu ka ho bi samri ai nana henkwa eye kuntiri dum kunti hinene henkwa nso boade wom so mwana medasi iwa na di omusi yeno amuna medasi why yeah ewie bibia nsaye no abawie ye nti samre nana asuo mankran kasatene a odikan one na busia ena eda ase no oda ni wura ene na busia ne nananom a yefri aduma hemfie eba ye nyina oda wo mase ene na busia ena samre ye da ase no ti amamle mu no ode hwe abusia mema mpanimfo ne nyina wunhunu se obi hye atade wom omunyina na eda ase no omunyina na eda ase no na afei ai nana asuo mankran kasatene a odikan na yire ne dikan no ma no one di animu no asamre ye da ase sa samre na ye da ase